Wow, you took so one out there, how to try. And I hene won't mean to him, but Santa Hene and Nimbi. What do you mean you wouldn't free? David, Me wa me wo fa yere efre me. Ofre me o se me na yere say. Me na yere panyi aba Kenya ase. Na me ni adehie ni bi akohia no. Ensema ya kan nyina wate. Ye se ye mane mfa na na free man se bi. Ye mane mfa efia otin. Me na yere kwa na minimum ne da. Ti wase je se ye be pa ne chew. Me free be kwai bai ani adehie ni bi. Ekoi si ekopa mi chow yakoi na me bate ho asema me ready to ye nim ne se yakọ akọkika ne ho nsem amanate enti se obepena ma okunu e de ma be kire akyanyame a ade se egu nkotode wananim epa mi chow na ampa nso ade hia ni ye nyina ye gogu nkotode wananim pa mi chow No one na talk that no. No one na talk that no. Abusiafo mema munyina akwaba embanya Sapo TV so mekase nyansapo a no wage me so se sane no badwemma kwan so wadaroma ene so yesen de ehye bio yebedi enkomo foforo ne yese na efata na san dika ena yetenase a eya ye ka bie ya kire ya dwen na so nya konya kire wadwen adwenkyire ho ete sanhwene obi a ene ne de enti so betima kire wadwen o comment section ho e de amaye na ansana be kire wadwen wadaroma eya subscribe to channel no like san share e mo bi bia nyansem pani bi entie na onfa emo ne bra media ene obaya esuama yeboa ene den so mene comfort black power ene atnase a yebedi nkomo se ne wani gina na nkomodie ho saa ene yeso ye ne gina nkomodie ho nti abiri bia no bibia to na fa ya sante sem nko aho de a ne edemika ne yeba ama wogina so akyerɛkyerɛ yeba na mamre ne amane no a onim de ankasan be na emo so usue fire he na na dodom no nti ene ne yase atnase a yebedi enkomo foforo me mana na akwaba ne de ne enkomo etwe ni nyina no ahyehye so nana me mo akwaba me joso nana me mo akwaba wusiri ye ade se mu bewu mama nyansa pofo se abomudua dana asiri ka se di si o ma ye fancy da wa sa se siri mi se abomudua na me babia ndua nya me babia da ndua nya babia da die da ye na ndie case ni mato wato mo bia nka ho asem bi mi a mi tu anamo antoa ene mi kurumo brade e asase koro mi a me de mani ko twa mansa e be kwa kohwe ko hwa de me kwa de me hu bia no me ba to bia ntam twuku na o se nyansa po ba ye enche kwa acha kakra ko 12 years ni o nti acha akora nka ba na akora de university kura na o de asa na akora ba na wanyina wa go twempena kwa ma yediem ka di nti ko tena ba na kwa wale 12 years na ho ya yempamo ajo 2 years kra be pamo nyansa po ba ya che na se ne yembota yesitie no ye fa no ya sante se mu nya yen amamre ne amane ye kwa so ade biara yenim se che kakra anase nkomo wo ho ne betinya tena se di nkomo ama di ya peni puma sibra ene ani je ho tina bibia ne nim di nkomo na mo fa nyansa kwa so kire yen sem ebe pie wantoa no anya asem ketwa ena se wo hwe maame ne face se maame no ye ne twa program ti nti se me hwe ne interview bi na se program ba ho a timi free producer se da bi we need the next time wonye ni se nyese bia minim de che no da bi media no maame ne betu me media ne so nti minim asem a okoka ba wo hwe maame ne face a enye wono a particular ene ka asem no na mo ya na mo nhwa de bia mpe first video no full video ni nyina nhwe bon se time na mo sha se mo di nkomo na obobirim ba wa hu na me so we confront de share no ho bosum ni bowuram ene obeka de ha wo mu wokuru mu ho ba nam se ye ni ye matara ni nti ma bebere so ho ha se wo komche na bosum ba otimi control ho ti nyema bi wo ho a wan hwe a nti mo de mo so mabodua yate
empanyimfo bɛkɔ akɔhwɛ me ankasa so antoa yɛ me kurum mɛkɔ akɔhwɛ ko antoa edabo hwam tisi yadwi nsuo no ho sisi edan a adwaye ne toilet nyina bɛkɔ nsuo nim nana de wo kan medi fi sɛ nkoma yɛ kɔ yɛ ne oba nana asanto akodi yɛ no na mfa sanity ho hwe ti bi ko me mama so di wura nti nana sɛ ɔyɛ panyini so tinema bi wɔ hɔ a wontumi nka ne kase ɛna obi amfa nhyɛ ne tirim sɛ ɛnyɛ man ɔsra kɔmfoɔ ba ɛsɛ woni kɔmfoɔ tetene no ɔfa kɔmfoɔ na nneema bi nti ɛna ɛsɛ wɔmfa kɔmfoɔ bi wɔtumi kɔsra kɔmfoɔ metimi de makɔ mankasim ɛnyɛ man da hɔ a nipa kɔm no ɔmte ho sisi a ɔkɔm no betiri so bɛyɛ adwuma nyinaa na bibi nti ne yasantema mu hadeɛ no ɔmka nipa ne mo sra kɔmfoɔ ne tiwe betimi aba mitiri so bɛdi nkɔmɔ wi a na ɔkɔ BBC obetimi aba bɛka ɔgua na ɔkɔ ne baabi nti wie ɔmo pa ɔmo nkonkotwa akokɔ wɔ nsuo mu hɔ sɛ nye sunsum no ne ba bɛka asɛm no a na yɛ maame no ɔmo nkotwa akokɔ nsɛm ha na ba bie ne to munya botre ana de sisi po de na esi nyansa po ye se de ye pe ne yie enti ne di hu nkomo se be ya abiri bia ezi galamse nsem ya na kɔtwe we nyina baaye je pe asante man ye asante bibi to kyenyema ne yetena se ne di hu nkomo ananka eto atwa ana ya pe ne poma sibere na de ye beba ni dua bo beba mu de ye ye je se ne nkai ye kɔma nhia de ye wura bɛka no ye ka wasem bio enfantini be se ka wano paado min kama no ntum why se munnim na moyɛ madwe se mbotwum ho afiri nneema bi ho a ɛni ne nkade ne mbayɛ no ayɛ kora nka 6 months kora nto mia megya okwan sempo na nada ma yɛ ntwe ho do twe ho ayɛ den yɛ soma sante yɛ nsuro bia o o dabi yɛ nsuro bia asanteman apart from osaya ne nsuro no tie kan efi sɛ yɛ ntoro a ɔmo mfrɛ ba bia ba mfrɛ ba me ka asɛm na sɛ yɛ ntoro ba bia ba frɛ mbia me ba enti ndie me nkwen kasa kora na men kasa dabi yɛ soma sante o na sante ewu no wu asante wu na sante tukwan na watukwan ontu na sante agyae na wagyae onjae dabi nti ni kwa sɛ nyasa po so yɛ jae dabi yɛnkɔ so anyina ɛsɛ yɛn hwɛ sɛ YouTube channel bɛ na sante hiniti apart from nyasa po ne sɛ yɛ adwuma pa o yɛ adwuma pa daakye bia sante ne bɛbɔ yaba so nti wo toto nneɛma yi cause yakon egusoso ɛna yɛkon no so no yɛntwa ntoro nkeka nsɛm na ne da na mamere de yɛde ani ehunu ne yɛdi ho adanseɛ sɛ bɛyɛ asante bɛfa ne ntoma pɛ fira nti yɛn sɛ ne yankɔfa asɛm na ma asante hene anti asante hene ti hoi adwuma egu no so na yɛde na wɔsa kotu bɔfoɔ ɛno nti na ɔhene bia wɔde wɔto nsase na no sɛ woda ha toto nneɛma to wan hwɛ no wan toto nneɛma yi a ɛno ɛkɔba anka sɛ obi ayɛ ɔbɔne atias na ɔhene a yɛtunufo wɔ dɛm a wonti ne tunufo abɔnten ɔhene tunufo dɛm a wonti no tunufo abɔnten timpanyifo sɛ etu yiri bi no ante etu yira ba yo nana ne so ya tena se nyina so ya ahinse sam ya hu komo ne yebe sɛ ɛno aso na ɛwɔ santemen ɛno aso so ɛna ɛwɔ santemen mo mamba na wate de asie mate mehwɛ bi ahomachi na asɛm me bɛka wo hu asɛm korɔ de me bɛtena so kono odi kan madwen korɔ wie me hu asɛm korɔ na yɛ de asɛm wo hu asɛm korɔ ka yɛ de asɛm oh nya wo hene ya ɛno a ogbo nkuro ya wagye nani so yi asɛm ka sɛ obehu me nka yi mpo wagye nani so Kenya ase na matu wagye nani so bia me ka sɛ patapa pito de mra na ɛworo na de ntia sɛ moyɛ ahemfo mpanyimfo yɛ de kuroma mu a ono ohema die nka modwene bom nokore sɛ ohema yɛ bibi kura na nya ohema na sɛ bo obati nanso na ahemfo aba yɛntie obia ɔtenkran na wetia adadade ba na ɔbagye hwem na ɔdekɔ no hene timi tu hema asa hene timi tu hema o sa tu mi so tu hema ohene etimi tu hema na ɔbɛfa mmara kwan so yes won kwan ohene wontimi ntu hema abra sante hene anim bi wontimi nyi ewura mfirim dabi na kuro no dia sa tu mi ni wonsam dabi nu nsam sɛ meme se matu dabi iso ko bɔn ko adu kɔbɔ ko adu kyerɛ ewura na wahwehwɛ na ohema so ni kwan so otimi tu ohene iso ko bɔn ko adu ohema so ni kwan so otu ohene so sɛ on so bɔn ko adu sa ni nyanti tu mi ni nyina wo ewura nsam wo gifiri ewura nsam ai so ayɛ mfom so na sɛ wo de wo pɛ na ayɛ de wo pɛ to bɛ kyerɛ wo sɛ wo de wo pɛ yɛ de wo pɛ sante ne bɛ kyerɛ wo sɛ tu mi ni nya wo dia sɛ wo tu obi a me so matu he fa na de bɛkɔ so tia sɛ sɛ wo so watu no sante ne so watu tina ho wo ahemfo kine bi de bi akyi ampa se kurom na ayɛ kaka bensɛm a wo de bɛba fi kesiem nokore
Aponchi mfuru dua. No kore pa. Koto sa aponchi sidua se nipa na di ni si so. Yes obi bonambo mo di leti so. Na de ye me ya ne se yewura no o panyini. Nana me shede ko we nkama dia ko. Ka be ko baja. Ka ye me yi bia. Yewura itina akonya so 1935. Asoma hemfo no miensa yewura ka ho miensa. 1935. That's what say. That day na Santiman. Yes. That day na Santiman nya fa ho di no. That day na no di akonya. No 17 years. 17 years no di akonya. 1935. Hey. What's that what? Kotokonya fa di Santiman nya fa ho di 1935. Yes, ore ne pepe sa da no a. That chada na na edi ni fia. Keke ni munyam hyesa pa edi kwa wiye pa. Na yetu ni kwan so ya me ya. Aha, wa yamfum so. Yewe ntimi fa nche. Yewura de cha yewura be sesane boni. Hwe. Yes, ha sentima mu de o hene ofum a wafum. Ofum. Yewura de chepe o sesane boni. Na so twen be ba yewura so. Sa? Cha wafum. O de impression on sem. Yemu say won say o si wo hema no sante hene nyawe no si hema na. Nti wutu na na sante ne nyawe. Ntimi nyi yewura mfiri mu. Sa. Ne mfum so a wa ya ni nyina no. Nana, na ukasa washe videos ibe na mema nkomo no ayede. Na washe videos ne sane kwadu akodu course firi ohene ho fini hema ho nyina. Wo hwe kwadu nyina. Uzu se dey important pa. Ene dey asem wi ba. Me dase. So hwe 10 census ti se Canada Japan ni bi. Dey. Ena ebeto ahemo bo ano. No kore. Na ensem no nema mienu pe. Ene yewura di gina so. Edi tu 8 ni de mfa ne se eye nkeka na nim tu ni ne ye important na mka ne se important and one se dem brofo ne ye yanko so one eye buo respect and 2 se ode ne pe aye bibi da semni nyina to fa buo and se ode ne pe aye bibi asante ne nyawe ebuo ni ohema ni ohini ntem David utie ne mana ekona ebuo eni ohene na ohema ntem ese obuo ni ohema important pa ohema na obuo ohema na ohene ebuo ni mu ntem a ye wo mo mbe support ohema akasetia ohene ene ye wo mo support ohene ebe kasetia ohema enti e basa ohema kwa ka asem a na ohene abagu obu mi ni timi nkomadwen pam ho nyaade na ni nyina so ye nkonwa na kofa sa nema we nyina ba nkonwa no ana se chemi mu kakara nyina be omot ade ba ko wo mu ni se se usi hima no te se kura wo hene no maame no ya fa woni ni mfie o maame no se ni wona ye oba panyini e wa konwa no ho nti se woni mi se na dwene mu bobe no betima ye oba panyini adwuma na ade di ade a ade na wo ye bibi a wo mo na mane wo ne nwene ho je na dwene so kakara fa ya ade so nti se wo ye bibi kura na nya wona bebo obatim afere ofie yenye example bi nhwa ade se wo hwe sante hene ne maame mo ne nua maamo a on be fro asante ama adwana se sante hene kura kɔ ne maame ho na one ne ka se mo gina ntenten na ne maame tia konwa so enu kire bua de mane maame se ne ke be ka se ka sante hene konwa ne so te ka sante hene ntena se na ka ne maame nyina ho enso yen hwe ne nua ba ya wo firi mu a wo ya ba yi na sante hene nua ba wo enso so no ofre ne maame pere ko pe because of konwa ne nti oye maame so enti se one ma bi wo ho a mfa ne se kuru no a number 2 ho no Kenya se number 2 ho no ohene no ono na ye kuru mu hofo nyina papa ena ohema no so aba ba ye kuru mu nyina maame enti maame ne betimi aka ema ne mema asem ba papa no ohene no ntimi nka ma asem bibire ye hwe ma asem ba asante hene o kan se ontimi nka mpo se ko sante hema ho ani ho de ma mi no de akosie ni ho kama asem ho so ho because ye maame no wo mu ye ntimi nka asem ha ye kore ntimi nka isi ko bunku todwe ayete sa akwala no maame ye nya asem wudi bempa wo sa de maame ye anya yesu bebunku todwe apacho wo de yakaka bensem ni do nyim na baji do bedi no kore pa so tie be sere se ye hene ne ahemfo no ye mo mabuo emra ye ntem ni nyina so akoye ensasesem sikasem ene ko fasa ne ma we nyina e de ba so
ena ahemfo no so ye besere wo mo se ye de mu di akonwa ya mo ntena mu kurom Mpe kontu. oh enkran bebre o Dodo na kwatanka. oh enkran bebre Odi ade wa sentiment no. wa hwehwe japade wo nkran na babi o te kura bibi ankoye Hifie kura wanye ni. oh wanye ni ye ko sini dan wo nkran bi kura kototo edan wa buruchiri tie wura mesere ye wura we de wadawroma bom mu ase prison no maka ho ase maka Aban be yin nkrofo. aban be yin nkrofo ka we papa yi ya tu ni sei no nanka wa ya fara no nanka wa obaya konta ebo no na wa sika na ye de na kwhye ho so ho ye de na kwhye ho se we ya tu ni wa fa no ho adi o okọ wa ye kuro na boro wa ye kuro na boro kwa kuro na japade wa ton obaya konta nkyere obia ki di na sem na se wo betena so no 17 years a wakonya sei asase we woton ye de na ade ye na wo ya o mine ankonya ne ho foto wo ankonya na council no se ohina wa bai we ya tuni foforo wo beba oni sika bi da ba bi o konya ne ho sika na de bobo ho bra e bi ko bibia na ho de se ya tuni o ko free ana do sa kontabuo ni nyina awo se obebu awo se wo bu e bon na wadi a na ye de wa ko remand one pebble sin ama na ye de ko jail ti prison esi won mesre ye wura o ma ye wura ma ha ma meyi ni prison for ni free ho nye mu na wo e ye akonfo ya hemfo ni ahemafo ye prison no oh ase na de obi ya na etu na no afa no ho adi e chema untumi ye se ye gini sika nyina yin no se ye so onsan ko 20 years and ye suspect ay asotwen enti we wo ko free ana oh Matiase nana yenhwe kwadu a na ohene din ye kwa nana kwabana nsia yenhwe kwadu na ode bo ne hema se ogina no so e de tu no na kwadu no o se nana hema ton nsase bra wo mo na mane ode ne pe ton nsase on kan kire no ene wa koton afi ode ne pe so ode ne pe sensan krata bia enso na nim ho hwe enso ye kwadu ba ko ode bo no na afi so o se nana hema de ne tumi so ayi Kenya ase nsafo ahene wotu Kenya ase nsafo ahene oja ne tumi so ono nana nim ho hwe afi ba ko so me kan ye so pa ye se o se nana hema emu no ebuo na babu wa ase so mu no e na afi na tena konya so nana hema mu o mo so ti ebuo no so obo no so wo ha e na afi so o se nana hema wo bodyguard bi ama ye langa ama mo se langa fo no so mbo nana hema ho ban nti eno nti nya sa sumdwe ni ho bo langa fo no don pe bia eno mo ye ni kurom ho no omo cheti kurom afo nyina eno so ka kwadu ni nyina ho e na afi so o se nana hema de ni tumi so ayi ahema afo nketo bi omo na asene ono na hene ono ohene no onim ho hye na sa ahema afo so emu hye ono from kro ma esa na ahema na afre wo mo ono de pe esi wo mo onim ho hye na kwadu so ndoso na betre se wo hema de ne pa ko si wo bi na onim ho hye a o fre ne so me yode fa ne bi man hia ye o so de ni ba na ba ko kwadu se na me ma me ye wo ho na do pe ko tu ni se emra ofenso hima asem ba ya santen ne frɛ na wode me yale a wantimi amai santen ne gya konwa no wase ba bia wo so yare makwa check wo wonyale ntine se wontimi nsom enti senka wode ne ba ne ewura frɛ no na wa ma wase wo ba se kodo ya wokan ya mpa se ne kwadu ni a ka asem mu ode kasem bi den ke asem ne ke mu ode ke kama pa waso hima anya ne mo ho sa hima fa ni tumi dabi tumi fa ho tumi nko bo ko fa langa de nko bo nko nwa nko ye abla dabi woni tumi sa tumi no ne mum se yampampa o ese sa ne ma we nyina ko so no hwan na do furu bia na wote so no e sante ne no kore nje na me bona mane se sei e na me ma me de ye me fa bu na ya no mu rafu mu se oni o mu amenya asem na wo ba sante ne ni ma kai sante ne so no ma amenya asem na wo ba na wanti man sie ni fia kai wo so tu hu ade so na wo ba o papa na ngaza menye so follow sante ne wo so ni nya asem na mo ba na wan kasa wan hwe no wan siesie ankopa chew na asem ma fa nto yie na wo ba de aka hu ti watu hu ade so na wo ba ne wo de wa watu no wa ba enti na o sen ko sante ne e ba no kan ko sen ko hene ko ba no so ko gwana dada wo to aso kan ko sen ko ba dabi na wo do pa tu ohima ha because ka boni a wo de bo ohima die nka enfumso kase pa nye no kwa so kana na hema committee kwa committee
di ne si kwan wanti man fa na ma na se wo ko mo na krata no kra oh si bia wo si kan koi ebedu ba bi kro ba ka se krata anyo na ka onyum ho hwe na wakan wodi kan ana men kan na mi ma kan bi ene o kan ye o ebra o nana hema so ebeyi edi na nu yie ba ye no akire o de meduru ho me mpere me ho nana hema de na nu yie mpere nana hema se nana hema oba panyi wada ma ai ma na mai ai wo so kwado e de bo wuni o nti wo so de na wo e ka na nu yie a wo e de fa charges e de abo wi ho ya no me ye nhwe nana hema so ya no enso mi di ma so tietie mu a na me so me jote ne ma down na me o se ne na ne de kan no se nana yere eka che na se ema on da ono na hema di enchire yewura because mintime ho ase bi wone ne ntam to ko kana se woni a asem beba nti mama ni introduce ne kra nchire yewura ama ye na so antie ne ye wanye o ye ne sa pepepe afi neso hema kura o tu ni sante ni nim no utie nkomo yi bia botom nam no me se be wi acho baka so nim ho hwe yo na hema so e kire mu se enye no kore se o mu ade enye no kore sa ada na mo na mom na na emu no wo ana mfa ni die nya den e ma no e na oni langard fo bia so we bia oni langard fo bia so be bia e na won ton sa se bia so na ha se no kan se or say Nana Hema has not sold any land, as Nana claimed, but rather was Nana Yere who sold the land. Also, no one Thomas as be a woman, Nana Yere no. And Thomas as boy. Or no Thomas as be a Nana Yere, and their tongue and sassy. Say, more but as any free Nana Hono, so moon free could you, and no free Burkina Faso, no moon free Waga. And tis our Hemana to as I will be a Nippon Mamma Chess and another Tom and Mamma, I. Wa hema nsan asase krata o. Ahema nsan. Dabi. Wa hena oton asase a e wa hemfo nketo ni bi na be witness. Obu okro odo no ankasa ne ba kura na ye witness. Nti wa hema be da ye krata ama so waton asase ama. Gise bi a tete nsase ne de weto wa hema akonwa ho. Ne bi a ompese o yem puntu dwuma bi, ne bi a o maton obi. Ene de e wo mtese bi asante hema. O won nsase a wo ho e da na konwa ho nti base bia o pese o bobla bi wa konwa no ho a otimi ton obi no de abobla okay ena otimi de bi ma obi ne de school na ne din ada so ene ho nkro ne ba eno de o hema bia wa asase wo krom okay ba se wo de ne pe kotonton asase de o hema onu sha tumi no je se nya no kwese nan ma betima ton asase en de mimi ni hobi okay ba se wa ton de ade ne si kwan so mo bo no kwa adu wo sante ne ni ni amfre wo mo ton ma wo mo no ba nana ma so aka wo so ton asase bia ne mom nana ne yere Nana yere ene ton na hima wo evidence ene wo hene so wo evidence obi a woni de yenko nana ba ku bia miyem hye me wo ho o se eye oso hu moja hwan hu ye nana hima se ohu moja e wo nkonya dam ano epono na no ohu moja se egu ho ena afi so edan no so yatum ye den safo fofora enye safo na edam dada ena atum na sa ade na mo ye sa ade na odi ohun ye no hu ni se na yere ena ehye plotiti ano on say asem we mbakan of important and serious serious very serious na me nkyere wade se to nkonwa dan mu a ena ye twa dwan wa bonten egu nkonwa kwan no ebia na bibia ba na nkonwa dan ya tum nti se yatum a na se ohema ne ohene nyina ya butu akonwa no ba yetimi twa aboa ewo kwan na no nti di ne besie se obekwa akotwa yento dan mu na akotwa mogya wo kwan no na se ohene nti kurum ho na saa de na timi akoso ohene nti kurum ho nti ohema ya tu di a ene yense sansafo ne yentwa otiri so dwan saa mogya ne yetiri so dwan na nchemu ade ma mi di ene yese o ka so watu na ahema ne se watu no nti na otwa moja no trisu dwan egu ho no no yetu tu dan de watu no wampa bra yenu yewura nim how do you know so you guys gina ne tumi so tu no ni tu no ati ase nana me ko de to so nana hima san kan ne bi wo ha se o se ni month wo e mo cars ye the bus mienu nana wo ne de ono so nya ne de ni month kura no enye bus nko a sa wo ni month for de bi wo mu enye bus nko a
Eba mo languages ni. Eba mo languages ni na. Kai de ba ye nkan be som nana no be som nana yema ne ohene atena konwa so mo ko bebi a ye mansia ye wure fe dwabo bi na mo ba mo na atena konwa ba ne ye se mo nyina tim ohene bi to a ohema bi to a ye bibi won konwa ho a o se nya konwa so ka o se ye bus se de be ya dom no betimi nyina di akire on se ye ko ba bi a santehene tim de bus bi a 30 e de si ho ne mindful ba fu bi e de akọ kuro no so nye kuro keto ya ko fa ni patere tu kwan yes nti na naka odika na sa kasi ne dia o se de ma no na be som da bi ya fa ma no ya da ma na yere momu ne de ka ne ye do na wahima na yere na edi akonwa na on di hima e na kuma wahim na yere na edi hima no no so di na waka na wase na yere na de ka na ma no o de ye de ope o to no oba afahye bia fe oba manhia bibisa oba ono an ni botom sika e han ne ka ne wahine ebetu no this year tunu ye this year tunu ye ha nana himan wie ye anya se ohene o a on list nana hima so on list nana himan wie ye nana hima se koko sika bia ye de bre wo mo nana chene de na onso nana hima nya ne de na mo de abokro no ho bra no nana afa ne de ma no sika ne ba ye na atena so wan fi nana afa ne de ma no shoti shoche aha enso so ye se ye o se ye mfa ma no kra nana never de to aso bi woni nana se nana hema na kase o se nana ma 15 dunum no wabon konwa ma mu 5 ada memedwa ene sana oba memedwa kura yese wu ansa na oba abedi na ngu ya ko ba konwa ma ba yo ene se de o ye de oba bobon konwa bi ni kwa so obo ene na tie de to aso no konwa bi ye nim se asantemam ha ye wura nkwa na otumi se obo san konwa no oba hema se na na abobi wo ne ho asembe beda bi ma wure hene wabo obo ma wure hene obo popo wabo atipi wabo nana wabo achempem nyina wabo boy wabo e de na ekoso wo santemam yi nana hema na ese oba himfie no bisa na we de asipompo nso kwa na ko bobi nana nkoso che se wabo nkoso nya wabo nkoso de betima bo nkoso de betima pompo nsuo ne ndi aka ndi untimbo ene wabo asembe ba wabo nana wabo na ade ya kwa ye ne se wadi akonwa almost 96 years asese ese wasini bie ne wa betima di akonwa no ya tu ya twa wasini bie afiri ho ene ne ye risk no ese ya tu ni na sini bie no betima di akonwa bibi ba ko to fifufuro cause wabo musuo nana de twa to wo ha se ene titina pira ke betwa na su ene titina ke betwa na su ko bo pompo nsuo wo kurum ko ba tipi atipi wabo wa ne wabo ene na de twa to wo ha se ya me ani atra ye ni nton ye nya adwane afefesem yo o se nana ne yere ebo anamon econimont company ho o ka chom se bibia ni am fansi ono nana so ohima ni krom ho ta so tu ni wie no mo tu ni wie no ohima ni krom ho bibia ni ono ho na ntina ohima so mfa leten kwai on kan che demons se ifiti ne ko tinton tan ohini ni krom ho ohini ni krom ho nti yade mike ma nana hima so ne dia o kan ya me di me tema so am chorchoro nyina gu wo no e no na makenkan e ja kire wi ohima ni fo wonsema waka ni nyina ho ohima ni fo bi se odifo a ade na o me bone kwadu ne yankofa ho adanse ne yankahwe yanka to de opeye de ani kwa se wo ye ne bedu sante hene ni mu a de bia me ka se wo tena ofie a ofie mranko ahemfie mranko to ye konfo na wo kom ofie a wo se waawo no woga bra social media ye obosum timi ye ne mane meka ne hu ne se wa kom na wo kom nkere na adwene wo wa kom no ne be ka se akonfo sori ya mo de bench ne ye esisi wo mo so na wo hene te na konfo de bench ne ye kuntan sini so na konfo no ababa kon ni abasa nyina atutuntuma de ne nasi kurukuru waso no hene tedwam yenye ne sa ebi na ohene yakobo pomponsuo ne atipi hene ne honkro ne banyina woni kurum ya ene ne ho abasem yenya adwane afefesem na we ni bisa na hene nya peda ebisa na na sanyi bia wo so kwa udu ade bae wada ma sa wa na ade bae de na se da bi nyono no choro ye asem na duru ai ne se ade ne na mi bisa mo se nyono na choro de ne ban sen e na obakin kan enti nyono na choro na wona kan
pressure no na so ni mo hwe nyo na chiro ye we dey also mo ya akonta o we dey masante ni nya o mo ko na yiri me ya akonta nkire o man no mo wi a me ya akonta anye ye one na yiri nyina fo mo nhyem yewura mahama me ni prison fo ni mfiri ho na on se kwadu mienu ai asemi mienu nyina na na ka ni de wie na na hema so ka ni de wie ya de na konya ma ohima nkofo na konya menhia info mienu ahwefo enan penalty mi gina wo se omo pacha ama na na o obi ase na de we die ya kami ma we nye yiye afo nan pe e de gina mu senke ya pacha ama so anye ye ya da pacha ama anye ye o anye ye boni beku boni fo anye ye boni beku boni fo ene ma akoso ache ene ma akoso ache ene ti na ahema afo no bebere ba mo beso mbesi hene no sibi ahemfo no bisi de ahema afo na anye kura enye kura ndino obasa wo nsi o no che be ma papa bako wo so ba ebe yeka ti basa we wo hima se basa mo be pere nkonwa no se mo do so na be pere konwa na anye na 30 billion obedidi woni di me na kra mra no ho on to cash ni bi ni sisi na che 30 billion wo hene upa konwa dia obi ato sika 30 billion untimi akọ na oba kura mi hu do be ye ebi ni se sa dia oba konwa ma ye mai ene se bon konwa ma ye masa ya dia ti na di mwa ka wate na konwa ma madwa mate nkwa de etimi bo na untimi Kenya senkwan mate se bi odi ka ye lupire ne ya nto antwene na odi ka ye ka so e na nipa edi ka ma ne ba sa so peso ye ngo no ndi ba hu bi won en na ba hu se kuro no wura asante sam ne mamre ne amane ne do be wi ne bi dane ni ba wo hema no mum na se ne mesre se ompe body gas enye bodyguard ba ko pro fa gas ne so yese ne so ko ba no kakra na protect kuro no anya sa ne nkwa da san mu sa say de na ye kwa ka asante sem kwa ye kwa ye so nya ye de na so so betime nya ne de ne nkwa da san mu ndo nya careful mo no nkwa nante ni fie ho mo no nkwa ntena ho ompedom mo nwen fie na ko pem se bibia beto din se odi agora de be chena ye bu ni kom na abobe be wu opero meti asem bi ma mimisa na ye fe no so nto aso they say I issue bi say na hima ene na yere ewo nta wa kra o mu ntamu yi ho nsem a se motena ase so mu di ho nkomo ahwe kwan fa so be siesie asem no e ma na hima ebu nkoto dwepa ohene yere achaw meti am sa me de minjindi ohima betima because ohwe ohima na o ye kam obafom ba anye ne kwan so no ohene yere de opede wa konwam da ben o mutte se sante hene yere e ka konwasem sante ne be kan ya informant o wase metri ye menye oba pa bai na konyo oba boni a oni mi se yewura konfia me ya yere nyansa poso na me bande ni social media ohema no so atie me wa kire sampa ohema otia ohene yere otia sem ensem ba ya na ebono ne ya sante ensem ba ya eno mko frɛ na life bi so kwa record no ma ne be kan se na me bande no se film no creating tuntan masubie mo hene yire nkasasa tie me be sinne nti ma me na no kasa bo media no subie eno na kyerɛ se ampa wo protect ni kunu na wo hene yire wo no hema ekodi ahyɛ mo hema be bu nkotodwe wo nim e de adwani afefɛhyɛm no eno so firi nkani kwa se basa na wo hene yire no kura wo firi kurom ho e bi kura se be wo firi ba bi no aba wa no de betena kurom ho akwasi be senata e yo munya hanta ni dwe no na ohene yiri kura no betum no hema nya asem ohene mpo mpeso ne hema be nya asem na wo ohene yiri ene ohema ko nya asem ade wo mu ade ugina nwa be so na sikentra mi ya to ya mamra asesa wo me tie ye nam sa me bisa wo se ne kwa so no oba ni ma pa se tisa dia ensem hunu na ekwaso na wo be de ugina nwa be so na ohema ko nya asem ohene yiri tumi ben kura na wo na tumi ben na wo ye di asem kura won tena ho asem ba kura so ohima kura ba so ohine no ohine be di nkom me wa ko hyedem ye se ko dem be ka busu asem wa ye be ka busu asem ye me ka wale asem mutu a munya dwane afefesem no e mo famra santemem e ho na odi betima hye wa da be no mu hu se santehene e kura ne maame ohima bi kura nya do baba ye mpoda ye nsuan firi ho wa enso ye hu se santehene di asem ama santehima timda enso be kwa hemfu bi fie no o di asem no ohema sifa na chokrodo o so kan die wo ewia nto akase
ene kuoku akese ne adwan ne dwan ne ohene yire ba yemfa kuru ni nyina ma no ohene yire na yere na oji ni tu yi honi film be se mete kura na ma no anko de ne kwa no si me mete na me say da bi de mete me njindi e de ne dwan ne afefesem ne mu sa ohima mu a na ohene kura ni tumi nche ohima o ohene ni tumi nche ohima na santan ne kan no wase wono ma me nya ase no ba na so wantumi siesie dia ka se wotu hu ade so na wo ba tumi ekura ohima no nya bi ne kura ohene o na wo do ohima ni makoye fo because me ware na nanti awalija ebetumi aba o na woko ampa wonso mu nso ma ne nyina ye ohima wona ebetam ne bade na nanti akopɛ na yale sa hwe ohene ukodo na be ye de ho osere ye no ohene ukodo kone yefata kra nko no utunum no wasum na hwe se nkonya utran konnya nyina be so retia ho ukodi wo irachi tina santene ka wasum de mitiri ye menye oba pa oba wo dwene me ne me man ho he obi ahwe santene hiri wonware bi o na on treze ko fo ba bi ono na sore me na beti so se Land Cruiser wadam na ohima na mfom na apart from aya henfo no na mosomo do ye mosomo do konfo kodo mosomo ne ze asembe nkore ne ze obi ano tabi o ye ndo no bi anke be do na adwuma no ntimi adwuma nti untumi me se anadwo bre ono yire da hwa do sa fafa no ho na bosoma ka che fa be sene kosuya koton kwanta iso osore ko wa ma ne ho aso de wi da ko na asoma ngo no be ko ye de ade be bo ko achi ma obewu ato ba no so wo de titi wanim na wahene se be no yiri kura ehia na nkonwa se sore bre nkonwa dem a wo be sore bunsu agu ho akọ wo de ka kire wo se wo ma ho aba wi burade a wo bonso nyina ko masa nya izo enye ize mo bre mo ka fra ya sa hyehyɛ nna no kora ma wo wo yiri kon do wa date ni so ya enti se wanya wahema konfo na wahema se wanya obi a wote wase a untimi nware medonyame wo ye sa mistake no so wase wo nkonwa afi ka wo katere mana wu ka so bi antie asa mfra mango wahene konfo wahema yonkodo ye no yo na ma anytime bi ebetima sori asuma wo nya do ne mayen ina de se wo de do ne chance a wawu ko se bedu be ro ba na baka se bia wanya mpranti na wo sesa timi se me yiri se de bi ono meko ena menim dodi misumi ntimi nyo romantic mitimi nchire mu nchire adwuma ni ndra ne wate waka me so de meti mesesa akra madada na 2 years ni won design na because me sesa mewu because wo di agro do ti ko hye donim wodo na ye wo da wie ne ho na ne ye besoma wo ai won ka fra na yere no ne na unim se me ware me yiri 2 years ni me yiri mfa me nan ento me so na maade enchen da so de na ato na so de ne sa ato me so no so nya romantic hwe me se unhu de be ye ebi okora na me mada no no de ne tira to me so enni 30 seconds me yese mani komisa no beba ne ya wona to da ho na entem me se ya wale ye dren no hwe ena ma wale nso yo ofre masa wa nya oba o te wase ya untimi o me ntokwa ye ne ma kono afa na me yira te mase afa na wo dura na unya bidi ndim kwasasa nko na udi ame na butro adumara on tene na de e wa na bua me ne se ne nana ye konfo bokina nti se bibu no fra na nana kire nse sa na tie e na abua me wo ka sabule tumi se tumi se kuma ni ba ko apai enye yize wa adwuma we mo bre mo ka fra bre mo nje odo ne maye na de nti mo de mo nya maye ne fanya awre kikire ene na ko nya oba TikTok ibo bi na obi do bi na ba so dia wa hene ji so otu kwan enye bete wada ma kenya number 2 ahemfo yire mu akomfo yire mu enye se enim dodi o ki enim di na nso adwuma na yakofa ato ye ho so no ye de nsa kwato sama aduane udi agora sem beba duan ya bo hu ana na mawu na asamasa mawu na asa ati comfort black power hu ye mo bo na nye ya ti ye hu mo bo ahoma bo nan ene di bia bo nsa ukọ yere ho kra na atwon ati na ye na wase so na ye di nkomo na busia Nyansapo TV so ne ye fa nyina ensi e wo ha ya santesem ehu hia yen ya se yetena se aye kum ahwe ne matra ama ya santesem mamamre ne amane agera ne ne ka se ya santini a ne ye ka ne sen entimi nka enti na ehu hia se ya mamre ne ya mane ehu ehia yen ta biribia yetena se ya ne ye sua bi ne ye sisie no ene so de
social media nti si a na aduru ha te wunya hu na wonte ase nkwa de ya abranyansapo na bra behwe won se sa asam kro na wonte ase no ye kirem e wo nyansapo so wada ma oboso a na subscribe to channel no wa like ya share mo bibi anya bi ahwe comment section wo so no wa kira wadwen ama no aye kama de mo twetwe nyina ya hu ya kenkan bi yate ye di so pepepe ama na boa ye nyina media ene oba ya esuama ye boa ye mfa ni nyina ensi e wo hada senne ye be sen de ehia bi o macro Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mogyabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata